Na yɛnkɔ Akyem asuo mu ɛ, kɔ Abibire mu mansin mu. Nananom hemfo yɛ wɔ hɔnom na wɔakrukyi nsɛm agu nkrataa so, yɛ a wɔato nkra ama nsɛntwerɛfoɔ so bi a wɔse wɔayi Prosi dɔm so sahene baabi a ɔwɔ biara no, wɔnkanyan ne ho na ne Prosi kɔma na yɛ ɔde no abrɛ wɔ wɔ Akyem asuo mu hɔnom no, wɔn so wɔn ntumi ne no ntena ɔtɔ mu. Enti IGPA bra bɛfa Owura Superintendent Abanga Stephen na baabi a ade no bɛkorɔ biara a ɔmanfoɔ bɛgye no no, fa no kɔ na Akyem Asuo mu deɛ wɔn nso wɔn ne no te nkwanta a wɔn mu apae. Kuronkyi hene yi a ɔwɔ Akyem Asuo mu a ɔde asɛm yi too dwa, Nana Boadi Amponim Abodade yi ɔtɔ soɔ mmienu kyerɛ sɛ mpɔtamu hɔnom a wɔteɛ firi berɛ a yɛde Prosi kɔma na Abanga baa yei no, wɔse wɔayɛ ahɔhoɔ ɔto abɔntenpono mu, ɔhɔhoɔ a ɔkyea ne ti sɛ abɛkwae. Na nneɛma a wɔyɛ nyina da nyina da nyina da mu baako koraa nni hɔnom a ɛyɛ. Ɛnneɛ ɔba Facebook, YouTube a, mmabunu ne nananom daa were yɛ a wɔretweɛ no ho video na ɛda muo no. Na Nana kyerɛ sɛ, Prosi kɔma nna yi baeɛ na nka wɔn deɛ wɔn nim sɛ wɔrebɛbrɛ wuo, sɛ wɔso ho mpafe nam. Wɔn se gadamsey, gadamsey nsaase mu sradeɛ tuo, neɛ ɛnam mmara kwan so, wɔno mmɛhwɛ ntu aseɛ no, wɔbaeɛ wɔka ho. Nananom asɛm no no oo. Hmm, wei yɛ nananom dea. Wɔn se polisi kɔma na no, wɔretu galamsey, nea edi kan no no, charge edi kan. Nea ɛto so mmienu, wɔn so wɔno asɛm aba a ɛwɔ se wɔhwɛ na wɔsiesie no, wɔn deɛ takra wɔ gyam na wɔrepia gum, na wɔrepia gum, na wɔn ahwɛ no ara nim sɛ papa yi, agya banga bɛsesa. Ɛso adeɛ kye adeɛ sa nyinaa, nea wɔreyɛ nyinaa yɛ nsɛmɔne, nsɛmɔne, nsɛmɔne. Enti IGP bɛfa abɛɛma. Abanbɔ ho asɛm a sɛ yɛanhwɛ no yie na yɛannya mmoa amfa amfiri yɛn wura IGP hɔ ne ne able regional commander hɔ a, anhwɛ yie a na asɛm no akɔgye nsam because yɛwɔ commander a nnoɔma nhyɛ da nkɔ yie nti yɛayɛ petition de akɔma IGP sɛ ɛbɛtumi a anka ɔnsesa no as is with their policy na ɔmfa a new team mmra suom. Na as far as some of us are concerned no, ɛyɛ adeɛ a n'adwumayɛ no nkɔ yie, ɛnkɔ yie. Not just that, nnoɔma bi wɔ hɔ a ɔyɛ a ayɛ a na yɛhu no sɛ as a commander no, you shouldn't be doing them. Ebi ne sɛ galamsey na a whole commander ɔwɔ pit for instance. Na afei nso no obi a ɔbɛfiri baabi biara bɛba abɛyɛ biribiara no, agye sɛ ɔkɔhu commander. Nnoɔma nkɔ yie, nnoɔma nkɔ yie. Control over his men non-existent because I give you an issue of police man a ɔhyɛ boxer shorts ne singlet na ɔgyina ɛkwan ho regyegyeegye sika firi moto motofoɔ ne galamseyfoɔ ho. Eh eh abusua, wei Nana asɛm no no o. Eh, Kuronkyi hene yi ɔwɔ Akyem Asuom, Nana Boadi Amponim Abodade yi ɔtɔ soɔ mmienu. Nana na ɛkasa no ni, asɛm bi a woteeɛ biara no, Nana anum ɛna ɔde fire, charge yi ɔde ɛbɔ Prosi Kɔmanda dendeenden. Deɛ nti ɔse IGP mmɛfa no mfiri hɔ sɛ eh eh Prosi Kɔmanda abɛgye concession galamsey Ɛna kyerɛ sɛ wɔretu bie, tu bie, tu bie mpɔtam hɔnom. Na ɛnyɛ Nana nko na ɛkasa, mmabunu a ɛwɔ mpɔtam hɔnom nso se asɛm a nananom reka yi, wɔpɛ sɛ wɔtu mu nkyene ma no yɛ dɛ. Ne nkyene no nso a ɔde retu mu, ɔnya nkɔnkɔnsa nkyene, nkyene a ɛyɛ, nkyene a nokorɛ na wɔreka na wɔde reto so sɛ, eh, Prosi Kɔmana no, wɔn nso wɔde wɔn ani ahu bi, na adwuma a wɔreyɛ no ɛnsɔ ani. Prosi Kɔmana a mereka n'asɛm yi yɛ eh, Supo Abanga Stephen. Yɛ a wɔno na wɔsi polisi adwuma no ananmu wɔ mpɔtam hɔ. Na wɔn nso wɔn nkaa sɛ apolisifoɔ nyinaa na wɔne wɔn retwe manso. Ɛyɛ polisi panin wei a wɔno n'adwuma no wɔnyɛ no yie na wɔn resrɛ sɛ anim anim yi ara yɛnyi no mfiri hɔ. Kuro dua yi mu yɛpɛ yɛfrɛ no sɛ asomdwoeɛ ne mpuntuo na n'abaeɛ nso ɛrekɔ so na kɔmɛnda a ɛwɔ kurom ha sei no. Madam, nhwɛ nkyɛ, wode hwɛ camera no ma yɛn. Kɔmɛnda a ɛwɔ kurom ha sei no. Yɛfrɛ no sɛ ɔyɛ nneɛma bi ɛkeka nneɛma bi bom nti yɛsrɛ yɛfrɛ no sɛ IGP sɛ anka oyi no firi ha na yɛfrɛ no sɛ ɔde foforɔ baeɛ na asomdwoe baeɛ a anka yɛpɛ. Tiawa mu no, wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔreyɛ no, ɛho sɛ mpanyinfoɔ bebree sɔre tia no, wɔn mpɛ sɛ saa nneɛma no a Nana ɛyɛ no bɛkɔ so. Ana kuro wotim na wopɛ sɛ yɛde hyɛ wo bɔtɔm na wodi a, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa kuro no, ɛfiri sɛ kuro no yɛdɔɔso, nnipa a ɛwɔ kurom no dɔɔso, wo nko ara nnipa bɛyɛ tɛn, wontumi nhyia ngye sika nni. Abusua adehyeɛ bi yɛ ɔwɔ Akyem Asuom, Kwaabibirem mansin mu ɛne ɛkyee wɔ ne no. Na yɛ yɛ sekan na ɛyɛ anufanu. Enti wo tie nsɛm a nana ne mmabunu yɛ wɔ Akyem Asuom mu ka yɛ mu edu. Enti asɛm sɛ yɛ ntie ne yɔɔ ne yɛ nwie ne yɛ nya ne hɔ. Enti yɛ kɔɔ prosi pa ɛ ɛ ɛ prosi panin kɔ mana Abanga Stephen nan so ɛne yɛ bisaa no ɔsɛ ɔpanin hwɛ nananom video a ɛda muo yi wɔn ahyɛ da o ahemfie ne yɛ asi adwa Ɛna nananom bɔ charge bɔ charge adehyeɛ so ka mo nti woyi w'ano sɛn? Prosi kɔma na abanga se wɔno ankasa na asɛm a mpaninfoɔ yi kɛn no wɔse ɛɛ Adom FM wɔn repɔto ma yɛn nti baabi a ɛwɔ sɛ wɔyi n'ano no wɔbɛyi n'ano hɔ. Yɛntoa.